anana ka me si me ba fom kra ka se niema ye bia no konfanche me pese me hunu se daddy Kedi wuo na wawu no ni wuo no daddy Lumba a ye frɛ no Charles Kwadwofosu onim wuo ne ho bia pa mu mienu Abusafo yema mu nyina mu atena se ema mu akwaba eba nyansapo ye kasa mfonyine so enenso ananom no obo ade adaroma omo de yenkwa akyɛ ye hunu na pafoforo de fe na emu nsam edese nanso ye de ntentamfidie so dwumadi a ye die nti no ɛyɛ anyensem bia na ye yende ye te ya no na ye pagye ye kora eba wo mu a enimu de no mu gina brane ɛwɔ nimdesem kam ye ba wo mutase mu ma ye na afi ye hunu ba bi ye den nsem a ye nya no ebeto sɛ ye nifa sɛ ye benkum medin di asonaba Kofi Mensa Abrampa megire ye sɛ mfonyine ni bia ya hunu ya wo hwɛ ye chi ene ho mpempena de wo hunu sɛ Black Power ho ne yaba no korɛ ɔwɔ menkyɛn ye ne ne bedi nkomo na ne nkomodie no wo hwɛ ensɛm ahodoɔ bi kɔso ntentamfidie so efiri na wotwe mu bɛpem ne ɛyɛ odwumtoni Daddy Lumba ɛne odwumtoni onya ne ba bi kro Dada Kedi ebinum susu sɛ ensɛm ahodoɔ a ɛbɔba ne wu akyiri no Daddy Lumba nim ho bi afei ebinum kora ka sɛ da bi ɛyɛ ɔno a sɛ bi niema ahodoɔ de adi Daddy Lumba ɛna ekum no yɛte nsɛm yi ɛne niema ahodoɔ bi a yɛse no ogya krataa bi ɛna obi kora bɛka sɛ yi ɛna ka kye kwa ma pia ba bɛka ho asɛm ɛna mfa hin kɔsɛ hin nsɛm yi nyinaa no abɔbe ɛwɔ yadwene mu abɔbe wɔ ntentamfidie so abɔbe wɔ ibotom yɛba ne abeyi bia ma Black Power na ono so akyere na dwene ɛwɔ ho enti onso gyebre na nne yeni nkomo audio sahodo bi akomontene so yebehwe ne yatie bi yebebo bi na yede mo nso nkomo Black nya okode obade na mada roma o me bu mfu ye what de yeko matete bi na me konfo yi de me so me nka na tesem se de me nuanum bi no e ka no yebeye abusa ene ewo afidie so ne yahwe se anyam bia de me nuanum bi no mo keka se Daddy Lumba na akun Daddy Kedi no nokure bi wom ana nokure bi anim ne se nokure wo mu a ye hu kwan befa so be ka asem nafa ne mom se nokure nim so a ye hu kwan befa so be ka asem nafa ansa ne yebeye abusa no mame misa enche ye ne yebeye omen a ne twi ye sasa ewa ha adawuru mo kamya ye se Daddy Lumba ebre bia amsa afi bia ne ho asemba ade ye wono ne sasa no na etwetwe nsambre no ana se edi ade mini me dase metimi aka se sasa edi Daddy Lumba aki no sasa na me wo bi no ye sasa pa wa me hunu se ye sasa pa nye bone ni bi me ti wo sisi e wo di bone di mi a wo ye dan wo benya so akatua me ka soro ka sase eno ye wo sasa me sasa ye nhwe Daddy Lumba ni nipa bebira nante ofolamponsam nyina no ma nante na me sa kai Ofulamponsa interview bi a wase Daddy Lumba mpo ne tu ne fo ma ne toto nsase sisi ya dan mente se Daddy Lumba Ofulamponsa ebo ne dimbone enso wode na nante sa akode mante se woni Lumba abonwom obi a problem bi anya dai ensi Chiame Kwame ne rap me de papa time Lumba man akwanya no so ennem nso so me ne Daddy Lumba so obi ka se nemme nso so a na wana nso da ye da so obi timi Lumba mpo e ba chia mpa chia da so wo se nemme nso so nemme ni Daddy Lumba ono so menti boni bia na emom ye onipa bi wo ho a ukọ ne nchen na de asem papa kwa a eboa wa wo de boni di na wo ye den obenya asotwe ebi be ye wuo ebi be ye yare ebi be ye ablabo seye e wo ho pa enye wo bia ene yesu ai ne susu ai boni enti Daddy Lumba sasa ye papa yi na se ne ono so wonye ni patin ni edan ye ono so ayo obi bone pen on se me metu we se me obi bone a ntempa na me trase na me hu se maye nipa ne bone a me kom nkotodwa anim e bom pa ye sire mabosom se omo fa nche me sa kodi pen anim ka se me nua ade a me ye ono ma anya ade me se ofa che me sa asotwe bi no de ma me kura meji ebinum susu se Daddy Lumba de wanye sa ebi te sa ampon wone ne kɔbɔ odwom ewi ase no ampon kura ba abonten ema obekirikiri mu se Daddy Lumba de sika na dwane on se ewi ase na e wo no
enye bibia na nipa ebetimi aye ne pepepe na mo bu ho hu ne mfum so a ebetuma ba se ohene ne kura ba abonten se omeya ade o meto nwoma na wa ama na ebia ichire kura wafa ho de sika ide akoma no ama social media so ti ase se oni ampon de yi eye sika sem ebia na me fa ne se metuwe me yale na wo ye konfo na me so me ye konfo na me nua se me yale me nye sika nko hospital enti ebia bagoro ma me na me peka kra bi mfa nko hospital na wo hu me mobo se me yale nti wo bagoro ma me de makọ hospital na ye goro na sika kakra ba na me de kọ hospital wo si ye nche sika no na wo satan na yale nsem na maboa enti me no wo kan man bia ti ebi so na satan sika na ensome so hu eno kura nkan hye danye bone eno no enyentofo hwe me ka asem we emre a Lorraine dan ni movie bi adi a nkwanhia bi to Lorraine no me busua no me nkai wo mo ya konya nkwanhia ye nua be ma ba ko Ghana ko free mu no Lorraine be yusu kasa bi se movie we nipa be wu ansana na ebisi nipa nipa wu ya o mo se lumba Lorraine da kwa sacrifice media fo bebre frɛ me se me mla me kasa mfa ho me ka kire wo mo plane se minka de ntia minka ne se eye enwontofo footballers omo kasa omo ka sinitwafo omo terms enwontofo omo terms na football obitim kasa ne match we nipa bewu eye kasa omo ka no ma no o se de besi so on say yakobo match kura kotokone house kura kobo match obitim kasa kotokone house match we die e bia kotokwa ahye house ya anti we di ye ntwema house kotokon hye house ene de besi e ma ye na akufu aro kura beka all die be die fellow Ghanaians so tiase enti ye kwasa bi wo ho a ye ne ye tisunsun ase ne de ye nim se eye kasa bibia ani akiri ne bu masante kasa ne se me no ya dem se twen na be hu na BBC ya de be hye me on se brebi a ye ba ha beg di sasa enkomoy me kan se obu wo ho a ade a ne sasa ye di na chi akwa no moni onya we onim ho hwe de asie ebetumi asisa ebetumi asi bi se me kuta abosom nipa bi o wasa asi bi kuta 7 messengers nipa bia ye wo ntini ya wo nipa ya 2 days asa before 7 days ya 2 days ya 2 days 8 days ti 7 days no ya honhom bia nyankopon de ma 7 messengers no ansa na wankasa wo kra wo ti mu no abeka ho na ye 8 nti ya before say 8 days in the week ya before say ablofo say 7 days in the week ablofo no mfa wo no de ne nka ho ba wo me de nyankopon de ama wo no e fa na 7 na ya before so ya de na nyankopon de ma ye de ka ho ma na be ye 8 ntini ye se enan wotwe before say enan so so ti ase enti se me wo ye me bone a honhom na ono bo me ho ban no betima ba ye obone abraminim abraminim eti mame mi se wo one wa because we dey ba bontin mu bi ehunu ye lumba na da de ampon koye anwum ye hu akira sem ampon so oti na nje se herabasa lumba de sika no ko ma ba ye akuti adwom we bo anu we yabo ya ye nyina ye ti bie unim se na ye beef na me ka ye nyansafo beef nyansafo beef no mo de ba e ba ye se me se matwi wadi na watwi medi no abaka na me se ne menua ye nwom bo makutia me so me ye nwom bo akutia kakra obi abenya bia de mtwi wudi ne nti etu pese o chese o mo hyehyɛ ho ade na se lumba se okunkum di pase de nkrofo kan ya ampon de na yale be se de nyampon da so ti ase na nya fe kura na ampon ayusu ama no hwan fe ana ampon nwuye asemi wo esi a etwa bi ni da de ayi dance so ti ase o se mle metra ka se do ma hene ne sante hene bifu na aba no se bi omom wa akiri na nte ase na mum aboa ama niema bia na sante hene ye di sie a na obi ehunu se sante hene enya hwe moa no wa ye pie ama nipa nyina hu se ensem na mo ka fa ma onye sa na ti bibi nsikwa etime ensem a do ma hene ne sante hene bifu a beba ye nyina no de bia metra afidie we so a me frɛ sante hene se be papa me frɛ do ma hene se be papa so ti ase aboa ama eniema bi asante hene ye na adwene se me de meye de ama me ma mi nna na di no do ma hene pushi na ma ni yini niema ye dai epie ye ma na nyina bi hu se se eniema se na sante hene ya ode asi so ti ase enti ye oniema bi wo ho a esi a ne papa mu na esi bibi nsi kwa ebi na tam na duru se wo se do ma hene yi sante hene niema wa ye dai epie ebi so na duru tam se do ma hene so pese wo fa sante hene ho no so de pagya nanim bibi abetimi asi e wa ablabo ye be ye bisan abushafo ene ye be ye bisa wo afidie so
esansa ya na ye pe asem no ne puma sibre na yetumi de edi nkomo producers momo ame yenya bisa ne nwie ana se yenkotie audio no mumu dada ka di audio no nwie aha yebetie audio na wie na yaba be ye bisa before that ohene sasa asem a ye ken yenim se ye wa ha na anoche supremo wa unu anoche mone dada lumba adwomto ne nante kakra tim okoye eno be ye ntre ha ma amamfo de hye dada lumba se wonim hu bi ne yade enu amu no ampon de bae enu amu ala se champon de bae afei de aba be wie dada kedi eye ne sasa no me ba o ye musa se emla minnu no wuye no me ba ye abusa be kle dada lumba din afiri mu se wonim hu hwe abusa me ye senke me busuani na ebinom se lumba ne kun nam de hye Kofi Adoma ne nkrofo sebe Kofi Adoma ne nkrofo mu ni sika nsen dada lumba se dada lumba ne kame so si ne so a ebi kura na se sika na kame pa senka dada lumba pe kakra ma gina kan wanotum okay enso na nye ho ba bia na kura da no ye mfanto enu nti na me se ye be ye abusa na ya hwese anyambia no dada lumba na akobosom so akokun dada kedi ana se dada lumba nim ho hwe ye yesa abusa ni wie a wo a wo pese wo ka bie no wo betima akosunsum nipa bia ho akobusa ansa because say ya akamia ye se asem bia ba ye twetwe na basa ne sere abra ye nya proof enu na me se me makom no me uni proof aka wono tum because on say obi e friend atesem other station ni bebre ye bi me mintim metra mo video so meka atesem because me sunsun nipa nti ade a me de ye sunsun adwuma busa nkrofo dadi no ba metima frɛ ne kra ofolom dedicate no wo metima frɛ ne kra atenam ade nim abusa se omumienu no when ne kun ekunu yonko so ti ase ha enti se ko ba se dadi lumba nim ho hwe a yebehu si bebesi aka asem nafa se ko ba se dadi lumba na ekunu a yebehu kwan befa so be ka asem nafa enti mi da me momitri mu nka asem enti se mo se ye bo audio no ngia audio wo ho audio se okunu na aha audio no nkyere sa audio no se nsem aba abonten no de agina pa ne se dada kedi no be ye audio bia eba beto abonten ansa na wowe kyese dada lumba ne nam ka se ono ne de no kwa aburukyire ana waje ne girl ana one ne girl wo mienu one ne yere atena ana ahye no nti eno na amanfo susu se ene de dada kedi kan ye no kore me da se pa tema audio no baaye no na dada kedi se na otiase no ngui na dada lumba so nyankopon da woroma o yale ye nyina no ovuye anyambia no wo de abo abonten o mutimi frɛ papafuo yi mienu busa asɛm yi a dadi kedi kan malumba so beyi na no ana ende man hunu bisa mesre Ghana yenhwɛ ne nya atwem na aya na ye no because audio we pie ya nsa na dadi kedi wudi a ade na ye nyina yantima ma obo hu a na wawuo na sansɛm we epie enti o mo hyɛ da ye to hɔ sɛ mewu a na mo ana on sɛ ewiase no ho sese ne de ba bi ewiase kɔ no yese a yagugu nipa bi hu fi bebre no enne me pen so die manim de me pese sa de bi besi se asem bi asi a yempemu no korɛ ansa na yenhu se akokɔ mpo na esi etwa ye betwa abusa se yampa the whole world unim se na anu ya kora na Burkina Faso o makomfo ne be hia na o mutwa akokɔ e de tuare e hye o mabosom nsa akokɔ no confirm da ye ya e mo bi ahu se o magye atum so mbeboa no eye the whole world akokotwa sa na te enye Ghana nko a ba bia o pese o pe no kora utwa akokɔ so ho enti aden na yemfa sa ade no mfa ntete ye man because ye man na ye timu no e abosomsom man o e abosomsom man e na nanom na do mo magya bagye asase nto woni nyina yeti so bi enti kwen na nanom fa so no mo busa o made no ade na nese obi ho asem ba se wo ye presenter kora na untimi mboka nkokonfo bi fie enkoto akokɔ ye sei akokɔ ne snap mfanse 300 cedis obenya akokɔ ne snap achi yekokɔ so ye ba akopɛ yentwa ne mienu kokɔ busa asem mpese no koka bie na mmom se ni na ba wo pese ohunu se eti se ya akokɔ na ya enti se akokɔ ne mutu ne ehu bo hu si bia besi ayede aka asem no enti se opon we nyina na manfo bebere twetwe da lumba ne abasa ne sere so na akunu enti se anyam bia kwa ya busa na se nye wono a asem be no beka kire lumba okay abusia yenkotie audio ne mra na yeba bedim nkomo kakra wi a ya bisa no na yahwe na a confirmenti gibre na yentie ba no eno no ko
de fosu fa me kotra ne nche wo Germany a oyi kohwini otrofo na nana ka me si me ba fom kra ka se niema ye bia no konfanche nanso se nana obetime di madanse ye se ono betime aka se obetime gira ba bia wiase ba bia de ne sa hwede maka se ono na wo ma me kotra oba ne nchen na me ma ye ni bra fa nana oyi otrofo sanse mi am na me tu me kwan oba no ansa na me kura me kotra Germany me matra France 2 years oba na hwehwe me kira kwan ayesisire yasafo yi Jimmy number kura free Mr. Mabi by friend or now or Ashtown mention number kura ono no okofa enyema o difference no okofa nyema e Germany ebi ti se sabroki ni sankura majiji ni ajiji ni na that time no afro shop so eninti no many mere no ko bre sabi e ma dudu o Germany na what tantwa to so say oba no ena wodi mi kosi ni je wo ko dwofusu matra Germany da nanso sabi o baba hwehwe me no na mi tu kwan in 97 me tu kwan enti akwa se wo kan baby ase na ase wo di mi free Ghana na de mi kosi obanche na ni me hene na me trust me ba from se bi amaye bibi na ho maybe a woni obi nim anase me nim na bia o chesa ahoya ene ma do wa fa no wiase me nka se eni ntere ma ni brese me kofa wo yire nemu wo kan se ma fa wo yire ewo despite him sabi ebi o munyina ntimi ma emeja ho ni adanse ma me wakaje na yakusi achimota golf chairman wakano chese ba bi o begire bia o se wakwala na me sesai ebi asa braba ye bonana eye akansi enye sikan eningwase atunuam ayi sabi live performances woni na bre still obeju bisika aye ni bre nye bifu ba ko gira ho ko fiti kura ne sabi band ya from blacklist e ko gira wachi nanti ba bi we do kwa sabi we pre back kwa se de ko do amanfo si pa wasam anka we se ko ha ko life go go one man say dey na se wo si wo nyasa ameni penyina hu se me enye na wodi mi tu kwan kwotena wo ba bia nche ade na wodi enko ade bibia wo pese wo ye tse nyame bia tse so na bo nyoma ni Ghana fo gina na de wa ye me enyuma wa trokutu wa akutia enyuma wa trotia no wi ase no na ese abubani atobetia Black Minya. Osampo. Meti audio no. Na se audio mu nsem nkyere se obi ku obi omo. Nti head na wo gina audio we so se Lumba na ekunu. Ono pese o kyere se Lumba tan no. Te for the ho. O tan no kosi se o de ne namam wa ono nanum asem na yati. Yente de Lumba anum asem. Ewiase esese ne tekere makro me dey omokun omo na siesie o ma de. Me enunti na me se de wo kan de ase asem bi na wate ana asem bi na Lumba aka na ye ne ya ene ma ono so clear ne ho emfa wuo ho emfa wuo ho so ti ase on se nyuntofo no bebre ho mabla bom nsem no me to nyom obi wo ho a obetuma betena movie TV so abeyi movie se odo obi eye atin keke enti se wo hwe phone so do ene TikTok do yi na wo de call wo asetena mu a obeyi mistake so e o man bi wo ho a eye TikTok no mu so obi na obi dido a na omo so o de person de call na asetena mu ekototo ho wanya time na de camera si ni ho e na all you na be ma ekọ adwuma wo se wa fe na o metena se meto nwom mawo entity aduane mawo ansa na okopedi obedie TV so do eni fie do enye pe TV so saman eni fie saman enye pe TV so saman timbo obi asum saman bie no betima bo obi asum saman bie ni ho e betima bo obi asum
But TV so saman oboso to Ebi kura hye wig nyina. So te ase na busa wo se efunu be na yade da na yade pada fa nim fita ada eso TV so saman de bi fita TV so saman bia so hye jalabia hye jalabia wa TV so saman hye white eso saman bi ho yade kente ene siesie no so TV so saman ko jalabia man na sie ho ai ensamanfo bi a lewe no mutwa azonto sisters asese saman timi buru mu gengengen se dia etimi twem pena dia se ne ko basa aba nipa tibiem Enti ehonum ne se de betoto. ni kwase de betoto asetena mu kra depi yemfa to asetena mu Dada Kedi kyerɛ sɛ Lumba akɔka kyerɛ despite so wagye ne yere enso ho a Ghana Golf president akɔka kyerɛ ɔno nso so wagye ne yere kyerɛ sɛ ɔde ne tene ama akɔwie kura sɛ Lumba so ɔno na de ne firi Ghana ha kɔ aburukyire kɔtena Lumba yere dada no sɛ wote pɛn na yere dada ɛyɛ Cecilia ya Safoa ɔde kɔtena ne nkyɛn wɔ Germany ɛna ɔno Dada Kedi akɔfa no ɔhene asɛm yi ɛno na agya yaw wɔ Dada Kedi ne mu a ma ɔbɛyɛ saa audio no ɛno na meme kyerɛ sɛ ebetimi asi Dada Kedi die o kan sɛ Lumba ayɛ ne saa ama wayi adanse mpo sɛ e papa despite ene man ya golf ya wo ni wayi wo ma danse fine ebetimi asi ene Lumba aka ene no so abɛdɛ abɛclear ne ho ewe ne enye wu asɛm so ti ase eno nye wu asɛm o ti sɛ me se wayɛ made me so me se de wo yɛ o de wo kan nye saa ne te e de ne kɔ yɛ wu e wu enye ye because wiase obi abewu nti asɛm bi ba me mfa nto sɛ ɔne ne wo beef nto na aku no to wo de wo da so onyin ne se bia me nyam confirm yin because me bosom odi machi no amede tie amede kasa ne nyan kan kyerɛ me sɛ Dadi Lumba na aku no nyo na aku no ntimi nkɔ hɔ bebre nti na me sɛ duru tam sɛ ye pɛsi ye hu wuo ni mu a ye bɛyɛ abusa okay abusia sɛ bɛyɛ black betimi aka ne nsɛm yie nti mbacho moma yenya bisa no komfofa amwa mame moma yenya bisa no ye betwa akokɔ ana me wo bosom bi a wo ye universal okay nipa bi a pɛsɛ ofre ne kra bia no blofo mo kan sɛ immediately immediately nya immediately obeba o yes I guess you won't be help guess in the blofo so kasi the blofo no mo yada o immediately okay abusianti sɛ nipa na wuo sɛ wo nwuye bosom a wo kom no ana sɛ on kom no wo ne din ko a ofre na smart wo so ba na ne din komo eni fa kyerɛ abusia eni ɛyɛ de an asere ne ye de ayɛ asere ne ɛne ye de sunsum na tenem ti sunsum ni tim sunsum ni tim enya ade a ɛyɛ stiff ɛna untimi control no enya wo na wo be control no we metimi aso sa hadansi nti sɛ wo mfa wansan kɔ fo ba bia ho dia ɛna wo dwale konkron be na wo twemi no ne adware konkron so ɛyɛ asere ne na kyerɛ wo okay wo ntimi nka enya wo na abɛka kyɛ ɔnkɔ ha enya wo na abɛka kyɛ ɔnkɔ yɛbɛhwɛ ase adidi nkɔmɔ a na aba be siri yɛbɛkwa no so memfa ne nkɔ straight bia no mo de aya ɛyɛ asere ne ɛyɛ tonto ne yɛde yɛ yo na sede bobo na sede bobo abusua ni o yɛse yɛ penti yɛ ne biem to biem a na ayɛ so ti ase nti we yɛbɛgyina so ana bɛnde me de bekuta sei de so mama na ka atum sei ho de etie sei ya na bɛyɛ sei ya nti me busa na yɛ no kora obɛka sɛ yɛ no kora nya no kora ommiem omba na tabani mienu sei sɛ yɛ no kora de obebi ai mienu ayɛ no kora obebi atabani abusia yanko ya bisa no black yanya bisa no ne yo amwa odawroma o yere kwabna maafo saa na yefrem ya pam mienu ho da 70 me pese me ne odi nkomo beka no kra bi e wo ma kyerem ya pam mienu beka no kra bi e wo bia kyerem ya pam mienu se kwabna maafo na me ne wo kasa bigina me so ma me hu se kwabna maafo na me ne wo kasa bra bigina me so ho da 70 to no wo ntwatro aba usu se me no ne me kasa o banyam so obesim so ayo ma ho se me hia wa obeba ta bom din kyerem wo ye fra o se me din dia so aba aso na ba nyedi me Kofi Mensa yo bofo wadawroma papa bi si ye fra na aso na ba Kofi Mensa saa na ye fra na pam mienu saa na ye fra na pam mienu enipa bebiri na atwa ahie ha ko gina aso na ba so na menhwe ko gina no so na menhwe nipa koro
Who the assembly? Only Muntruka. Ontwa. So what I say. Before Wadaruma, a yaw yere kwabna mafo. And ne dua me no ma de be chinni. Me da oba apam yi no. Oba bia na me nchen apam yi no. So oba bia na me nchen apam yi no. So. Me wie mu anko beka. Kana utrati. Hada tie. Ntinye ntro ene wotwa. Onim ntro twa. Eye nokore enye nokore. Abusua we bibia nso ase o na bibia nso ono an me masom stiff. Nya una abeda. Na be me hwe won sa o. Hwe me nsa. Me hwe won sa pa. Aha. Tina be fonti say chinye nti yekum so nkuro so a. Me hwe won sa movement no so agina on sa ne gina fa ko. So hwe a ya chemu mienu pepepe. Aka se baabi wasen baabi. Na eyesa. Ti so mu si a wayiri mu denden no ono ankasa control ne ho. Ne ona be control. Yento aso. Yo bofo wadaworoma ensem bebre na akọ bibi e frɛ ne tentan fidie a ye ka ne social media se wate ho asɛm da apam mienu unim ho apam mienu ese odi ne dwuma ho ado wo phone ana wo su computer so on de uchini so ti ase bofo wadaworoma na hwɛ social media ya wo ka ho asɛm yi akatum ne nkasa social media ka ho asɛm e Ghana ni na ye apam mienu enye Ghana ni na ye sa social media na apam mienu ye se enye Ghana ni nsa no apam mienu ye Ghana ni nsa no maza juice show se ho ahwani na ye so ti ase na bofo de ntia ye frɛ wa no pa nyina ne se ensem bebre akokɔ ntentan fidie no a wo ka no so se onim ho no katum ne nkasa ensem bebre akoso ye papa Daddy Lumba a bebre na frɛ no Charles Kwadwofosu ono ho asɛm na mbebusa wo yi unim na pam yi no o popular bia wa bia ntem Lumba e popular bofo katum ne nkasa unim ne se odo afu apam yi no unim ne se oye businessman apam yi no unim ne se sabi oye trotro driver apam yi no unim ne se oye president ya apam yi no na unim ne se oye nyontuni a apam yi no yenhwe Eni bofo o feel Lumba nyom hwa ope papa bofo katum ne nkasa katum ne nko bofo masem nyina ne se ye papa baako ono de onte ase idin de se Daddy Kedi oro so unim na pamie no onte ase on kan ho sisi ye okọ na nanom atom nsa afre no to okọ nse do ti unim na pamie nkasa ba we wache yo se onte ase on kan ho sisi ya ono nkasa na nyuma anhya dan hete sa hete ikura na enyanko na nyum no so bofo so unim na katum ne nkasa bofo unim ne se ono so ya afuo ni a wodo afuo apamie no oye MP oye president pamie no se ono so ya nyontuni se de Daddy Lumba ya nyontuni na pamie no ne hwe mo so ya nyontuni apamie no okay bofo katum ne nkasa se na kopati se free a wo free mu no ensem bebre aba akire se ni wuo no Daddy Lumba a ye frɛ Charles Kwadwofosu onim wuo ne ho bia pa mu mienu bofo ni wuo na wawu no se Charles Kwadwofosu enim wuo ne ho ketewa bi mpo nim ho mpopoya pa mu mienu ne mom se Charles Kwadwofosu nim ho hwe na ni din keke no mo de atoso a pa mu mienu mi hwe so onim ho hwe ya pa mu mienu ni mo so onim ho hwe oh de asɛmnete Afia no ma film ni hwe. Aha na ye point. Nti na ma film ni hwe. So ti ase. Ohene Daddy Lumba de no sa ye biem. Na me en confirm yi. Bofo odaworoma. Me pese me hunu se. Ye nua be ma ye frɛ ne Daddy Kedi. Ni wuo na wawu no. Ni wuo achi apie se Daddy Lumba na aku no. Ti wadaworoma. Me pese me hunu se Daddy Lumba onim ni wuo ne ho ketua bi kura na pamu mienu mi hu sampa Daddy Lumba na ekunu nimum se Daddy Lumba nim ho hwe na ewuo ne mo were mpo ennam Daddy Lumba ho apam mienu
Ohu da semete. Ah. Ofo katum ni enkasa. Why? Katum ni enkasa. Yenwie kura katum ni enkasa. Bofo me pese me hunu se daddy kedi wuo na wawu no. Eye nipa bi na akunu a pamienu. We den tempa o. Na hwano no. Enti se bofo katum ni enkasa. Katum ni enkasa. Enti se nipa bi na akunu dia. Ye be hyase afiri daddy kedi abusuam. Nabusuafo. Se ne maame, se ne papa, se ne nua bi nim hu bi a. Na no so ya pai. Ti yenko wo momom. Se nabusuafo. Aha, ye busu na wan. Ye wi a na so wo yire a ne da kɔ ne yire so. Na yire so one ne tie. On de minim ni de na emum ayi Cecilia ya safo ano. On na one ne wo mi no. Ha, ye be hyase se na se obi a onim ne yire mu nyina so din. Me de ya safo ano mum na Ghana ha de social media so obi anim se na ono ye Daddy Lumba esa yi a one na wo. Bofo wada woroma ye serew ugusu a wo ka no kre de ye daase. Wo de Ghana be ma no kre bebere pie. De me busa wo ne se Daddy kedi wuo na wo wuye no. Ni maame nim hu bi apa mu mienu. Ni papa nim hu bi apa mu mienu. Ni nua bia nim hu bi na busuafo no bi nim hu bi apa mu mienu. Na busua bi ni bia nim ho hwe apa mu mienu. Na busua ni bia nim ho hwe apa mu mienu. Na busuafo ni mu hwe. Bofo katum ni enkasa. Katum ni enkasa wada woroma ye nwie. Ye nwie ndia itrenti ye nya acheso a. Bofo wada woroma. Minim ne yire. Na mmom se wo fi se oba a wone na tena da ana wone na wo ene wuo ni nam ne so a pamienu. Oba bi wone na tena da ene wuo ni nam ne so ba ya pamienu. Wuna kofo ba so. Hasa anyumtofo no ebi pemado. Bofo katum ni enkasa. Se de wo me yantu ase se eye oba a wone na tena da ene wuo na fa no so. Nti ka chen say onko ye be ba befre ye hia ne ba befre. And bofo tena se ye hia we befre. Awusia me hu adwiri me kakra kire se ore konfo yi ni nkomo. Mi san frɛ no. Ba ahaye ye wo de man ntena ba bi otia. Konfo je to ye hia ne befre no. Ye hia na ye be san frɛ na manaba. Na me bisa se Daddy Lumba be kan sem bi se ono ne de ochire eye dada kedi Cecilia no ho kwan ema no koye obi anso nim se Cecilia ya safo ayi eye Daddy Lumba ne ex a wone ne tena ayi ne ye bibi pen ne mu meba de one na ho according to dada kedi no ono anso kura confirm se bibi sa ewo ho ana bibi ti sa ohene wada woroma asem yi wo panyini on say saade we ekum youth pa a wo se yehwe ho asem na yeka me ne otu we me yonko ne na se unim se me no oba bi ti na se later kura me no oba ni gya na akofa na me mfa nche woda se umpe me no te se nua madam for no nyem nua na mke se ete se nua e ton se didi nti wo yire ana wo ge ho enye makono wo so wo ge ho enye makono ona umpa me de bia mpe sa na o se wiase yo no obi tun se didi sa na o se ye kan se open again dabi onso kondo na yire do kondo na yire sunsun mo so pe so nyini che pa obi a oni na fa yonko da oba oni na tena jai kura men ko because em no fa yonko nam no oba ne ti na se bi ni jai be 30 years na kofa kura na me hu so oni ne ti a meka se ana na me ne ti nyina na ope no ampa wo na se bi so again na payment eno meka nkire wana again na pe wo a wo na o se wo hye wo ho so cause oba bi wo ho anu ye bonsam a ode ntoton be ba wo no nua ne ntem ohene nipa ye nipa sesi a oban na ba begina Daddy Lumba ene dada kedi ntem oban ni nim pa se oni Lumba ye bibi pen ena wasan so ne dada kedi awo mienu enti ohunu se ba bia ma ne kofa se na dada kedi enim na wonte na emom no okoso okohwehwe atere ewo mpaase
ɛna okohunu Daddy Lumba ɛne oba no pictures wɔ hɔ ɛna mu obebisa nse ya na sɛ une ayi kojo ayi meba mesrew ye akanfo ye nkura 3 ɛwɔ bedroom wodi sese ntere yira pa o ɛne afen ɛne pes hwɛ ewiase ho de bia meka me se me ye mfomso obi ne yekotwa beti kura na me ye mfomso me ka no kura me ye de ekwa beti ye nyina nim se atere ye hwehwe ne mpaase no kura sem obi ane ne dan o me different ne bo obi ane ne dan de me nim se atere ye hwehwe ne mpaase ena enyontuni te se Daddy Kedi enyo no ne be kini ne yere dem edan one ne yere tim no ne be kini mu da cause we are busy na ko kini dem no pa atere didi minia te se wo pa atere didi a wo be frɛ wo yere se ko kitchen bre matere ena oba so ntimi mfa aduane ye de atere di mfa aduane nko an misi ho enti nko an kan kyerɛ se bia me didi na atere ne gie me nsam ekɔ hye mpa na se ena me se me de aba ekɔ akɔpre na mayi matere ena me ko hunu se sa bia photos no kra ide egu eno me mete wase ba se me kompaase akɔhwehwɛ atere de katakie na kyɛ sɛ ɔyɛ awe sɛ Daddy Lumba onim sɛ Daddy Lumba girl no ndada ena wafa akira kɔfa ɔnkasa ɛfa baabi no metumi agina Kedi na chi kakra kyerɛ sɛ ɛdɛn na wo so de picture ko gum paase ɛno na me kyerɛ wo sɛ ebia na ɔba hwɛ unim mapa ɔba obetimi na ɔba atena na problem kakra si obetimi aka sɛ wo ade a wo de ayɛ me ne mefa wadamfo ama na hyew me na me ka kyerɛ ɔbɛfa wadamfo ama na hyew ba wadamfo no a ɔbɛfa wo no hunu sɛ ɔde wo kɔ ha wo ye wadamfo ye morning ena wo adamfo a me no bokosu atafre eto nsa didi wutimi hye matare metimi hye watare enti no se wutimi de saade ne ye mia kum di papa me na me ka kiro ena ye wonkrofo bi wo wiase a ho omuhunu se baabi eda na opese okɔhye ho onfa woni de baba akiri ye wo sa me ma no ye o ma bebere so sa ye de ewo wiase ti ade a ye woni papa bia ye woni bone ye de ewo ho ti mpanyifo se wo papa kokɔ bone no na kokɔ pa di akiri enti se wo ye bema na se wo obi nam na se oba bi ya ade wo mo ntemu a wo bema na wo ne onipa ne nam no ye careful ewo sa ba no nti se no wo kan sisai se wo no se de ye ka se Daddy Lumba nim ho onim ho hwe Daddy Kedi na na ewu no se na suma na kyerɛ sɛ ɛyɛ ɔbaa bi a wɔne ne tenaayɛ ɛna ewuo ne nam ne so nti afi na yɛ bɛbɔ ne ehu saa ba akora a ewuo ne nam ne so short aseɛ na ebia na eni ntimi nya ne nyina ne ɛwɔ sɛ mutimi kɔyɛ research ne ehu ma Daddy Kedi ware wɔ mo ana ono mo tenaayɛ ne nya wo din ne efrɛ bosom no ne ebusa wanwan na we ba tontoni bɛbɔ no na abɛhunu sɛ na Ghana fo nyina ehunu se wo na wo saa ba no aye takra so gem a waye bone de be hye Daddy Lumba ye wo bi wo ho ne ya wo ye kyere wo nyina kyere se onya wo bekun audio ni mu no Daddy Kedi kyere se akutia nwom mekuranya audio yanka menim se ye ne wo sere kwa ene nwom ahoduo bi a Daddy Lumba boboye no no one no ɛho de mintim Daddy Kedi nya adwen ye ne wo sere kwa yi me ebia to me fie o nkrofo a me no mo tifie kura yi me maaye se wa amonyom anti Daddy Lumba nyom me de kyekye me wure enti wontimi nka se wono nkwa na ebotia no na eden na saa asem ne mom si ye no nkwa Daddy Lumba kɔ bɔ saa nyom na Daddy Lumba nyom ma kutia nyom do wom ɔno pese o kyese ne nyina yɛ ɔno Daddy Lumba ebe ne se ne nyina yɛ ɔno na anti Lumba boy ne yanto ye toy enti se nka wono nkwa ka wan be hwe ne ho se ye bɔ na kutia enti ye kɔtɔ no nyom hwɛ ma me family we nya example tama na me ye Ghana made no e wo Central Market mpaboa no misia ba ya bi ne frɛ ne maame ya kora ne ho fe krokro akokokokoko misia akola no on net mission house mission house na ma pon me ho we dey na mpon na me pon me ho anu kora na ma pon no ho me hu na me timo jongo na me hu no na me hu akola no bla o hwa akola na ye hwe na ni se ti se broni na ni ma fita baka so no aduane kora da me ni akola ne tena ye na wa hya se o ma misika o timi disika nyina be ja so ma me kan me wo fa kodwe keto na yire ye frɛ ne sister akua o mu nyina o mo zongo anu mu nim na gɛ no bre misika
Timi trase mu se ah da bia opa yi minima dwuma kro wo ye se me ne gya ne be se be ye be hia na di se awia ana dwumi nya no nukura pa na me ka kire wo no ma hinta sem enti da ku bi oba me ho odai anadwo na ne phone bele ye ne phone bele ya me pick call na nipa say wo de wo ma me ya de ye na operation we nya phone so be 10 na wo de ade achi a na wa ba say wo be pisika afiri obi ho wa na me ka take call na me de phone to na me de madwene kokko say me yiri ya nroba me yiri ya nroba enti e ba sa no na me ye me ho say me bo afuru so man kan che say ma pick ne call e na receive na ba me delete ye e free phone so na me de ne phone ye dey e to no ho ti ade chi no sorry no ye dey okoye obi otim beda me nche no ma me miska nti me shaase se me man attitude o frame me pa na me fa oba me nche me se me ko trek ne ho nkro ne ba nti boy ba ko o adwuma me nyane wa adwuma ne frame Sam na o sei nti de ne ka kire o mo se me tete no de o ye me nyina no ase me menya oba afoforo na me dey me tete no ena me nua ne ka kire ne se oh so o tete wo dia me do be ma madam fu ti asem no ena o pushi girl no de ma Sam ne ye wo eso ye me yonko nyina ne ye mpaboa fa se namfo ye nam ena o pushi girl no de ma na de ono pushi girl ne ye won so wadam e ya mesu damfo nua mpo se ko obi sam se me nua e bia se na oba no e kan wale de na asi no oh mpewa ja no o de ne ko ma enti o de ne ko ma no mankasa Sam ne ya ana me see cross na me say ade we ya mati ai see manim no enche asem be ba ho ambamba be 3 months na ge na koye Robin ya ma ya china mo ba graphic mu Shooting Gadochi. mi donya mi nua sema me kan ya sema see ya dance fo nyina wo hu again a back graphic in first page on say akronfo bi bai taxi driver say mo fawa na wo tena kan mu a bo say obi tim dada no wasi we tim bo say bia nipa me anu no mo te akire wo try mo ani aka wa hwem ni akọ robo no na me yere ne kan enu bi na me yere ne ye ana ye chi no ti ye chi no ba graphic mu no se Sam ko hu graphic ne se wo mu a na o pese wo tosie because of on pese ani beba ho na graphic sports no so mo su twagum mo su twagum e de bi asem omo de ho asem be dako na me frɛ Sam na me Sam ye nyina so wo adwuma no te Sam eniema book na auto graphic na auto no jato engosi aga oba no ade se na me hu wo no ho a me twɛn me ho ifi no se na no imare no anka nkyerem na me hwɛ me nko ka nkyerɛw ne kwa ka kire nse boy no kra so yan roba na kina nko ye mabomi Obo tuombo me de me kwase apanyini che so enti no e ba ye na again ko jail ko twa be 1 year say 2 years esa bai na sna na ni side e wo so because no nima de kro ntia na me ja no pay me number no frɛ me na me say mama ya ade se ni nti ena ma me no gya ye o because ko na me peke ye no na no ye me dene kan kina phone no so say no butam so obehu me wen na me say adenka bibia no so obi so ni me di nkomo bi na me so ma me nua ho Obokoma state enso na me ni ho na me omojungu na Obokoma state so me na iden akọ da ma me no kwa wu antipokua to koduru ho no frɛ me no so ma ba ma me ho na wo we na me so me koto ade ntimi eden me ba mojungu so ne Obokoma state tumi na te eden ekọ na me ye fast na me call because ho de me ma me mo ho nto de nkrofo kra ba ho a me nsuro ba mojungu de oba me ni bi nkwa na ekọ hye de ne kina ko tuohye ne ho na tenya okumi no call uni mi se ga ni hia me na wo hia me ma me no tatam ga ni ma me 300 million physical money ko hia no ma me ho no ga ni ma me 300 million na me say aden e na o de say sika na me no say me ye clever se e bia me nya kokoduro na me busa na e bia ka tatam no ne nkrofo ne baba be kume
because omu nim se me hu o machi nti menje 300 million na fa nhye me business ne mum wa hu se me ntimi ne ntena biem ono so oni me hu bone bia o mtim kene kan 300 million ma me se fa nhye me se ene na me ye mpaboa a ne me da so en di mu abepim sa abiri so oba ya afo oba ya da so wate so ti ase enso so no hwe se mimi nya koduro se ene sa na te dia se me dance baby na me de metwe me ho boko ne mo me nkoka be ma bi susu a ena se wo ye kromfo ena se ni me so nko na me da na ade achi na okofa ne kromfo na tenya black wasem a woken yemfamra dada ka edidie yi a ekosi ye no ho according to nchiremu no dada ka edi no wokọ abrochiri ena dada lumba ma no ko ba ne nchen se onkonkoso ye wo no ho na meseko meyire nchen ana oba me na ye bibi da ho okoye no one na ko wumi asem no ebi ni wo se wadamfo obesi wachi no ebi na asie akohia nkwanhia ewu anko na ewu ye on se saade we wo hu ha adwen pa ho ene de mo example ye wo ni ankasa makola baako me nuampo na me ne ye mpaboa me ne ko me master fee na me master chef fa no frame se me mra meboa no ene ye koye na me nua na kwakofa ge e wo me master fee ho me nua na ntimi amusa me se bla makohia wo ba bi na ho na wo no master fee ntibusa na mame te bi kwan da ho a me nua na amusa me ti me nua na de abaya ne ba ye fie wo wasa kropon e ma akola no e be di 1 month e wo me fie ho na me ma akola no twop money mani sika ma ne ya aduane nti one day e na me nua na de akola no ba me ho be ka chem se bla o ba me pese me ne tenani am se kwa me no ba o pese one ne tena e na obedi fie 1 month e na won kan jire me am se o ba na o firi hin no so me wo comfort wa e fie na so comfort wa be ho asem na kono se o master comfort wa e na se fie ho na wo no se ai na so hwan ti e na o ba fie ho e na o se kwaku na se kwaku bi comfort wa chia me kwaku o se ai na se o ba ne nche se de o se ne ge na kwaku ne boy ne kwaku na niam bi na kwaku ye no nti waja no ene waja na be fa me nua kwa ifikuru no am na me ka kire kwa me se ke we me mpe na sem da me ka kire me nua nanim se asetena no me mpe ne so woni me se me kwa fa hye bi me master ka kire me se adenti na me ono na kwala me magina mama kwala na me se nana tunkoto bi o me master anim me se nana dunya me ka abosoma yeso mo se me nim asem no ho hwe ne mra me hu akwala no me mpenhwe to bi hwe bibira no madwa ma mpre asetena no so ebepem sa abiri ntime die akwala no kura ne minim so mo ntem ayede ati unum se enne so ma wo minu asese minu ne so afiri mi nchen because of adia wode koye me master fi wagoku manim ase se me ne wakọ ba bi na so wakọ hu oba akora bla me hu oba yi busa na se mame se ne ho dwoa na me mfa no wantime busa na se ba bia jofri senka wo se dada ka edi yesa sa no se koye ko bisa dada lumba mba se oh ebia oba na ka se me nko ne nchen no me hu oba ne ye bia me ne gye ne ho enyam bia kwan da ho ana oh da bi we die o papa ana me nua makanwe oba me ne na tena wo ana se yegusu mpoti nti we die me srew na me da se wa dey wabusa me ebi ansi ena ebi o gina na kono ena se bi oba no se tienti ena ebi okofa no eno ebetumi de wantwi ayedai aba me ye da lumba na so de saye me a me mpe wase mo wi ase da me tan because why had ya bara ayedai aye me ya obu ho na de o de be chew obu ho on van chew me na me nya obi a me de asem che na emo me be kom ye nti me hu ni se o ma de che obufuo so aboso betima atwe so enti me no ka asem na me ye hwedai afiri me mu ba wo de be hyew ma aboso na chew so obu ho de be hyenim na aboso na ayedai ache eno na dada KD free say dada lumba nim se waye saa nti on penasem otano okahye ema o se edu ba bi kura no na bia yetimi frɛ wo no dada KD ni program ogina ho otonwom no a obeto dada lumba mumunwom kyerɛ sɛ na opene nwom afei dada lumba maame frase na odi kosie da nase nanso ohwehwe mu no
na kosua no mu de gina ho aka wono ahye se be ye o maburo lumba so minia ade ba ko a ehu owiase kosua gina ho ma ni enema mienu kosua o de ba ye sunsum semu a eye bomb ema yen akonfo na o de konipa afamu a eye ade ye de che ye de che cause uye obi ade na ne fa otumi to kosua ba ye da wase se yale bi bow na ohoto wa obi tumi kosua se gepata okra ntino na obi nkoye kosua bone emfa mmere wo se gi edi because say dedicate wo so nte wo kwa nyuntuni bia na obetumi aka se ote wo kan to person che se oni spiritual father na oni spiritual mother ana oni ba bi asebe oni so ni nyankopon bi oni ne nam abibisi wo ka kire na na owi so obi ante wo kwa enti se me metiwe metena se obi nya me bone awo se me bo me ho ban unim se me ehye mitiri mu se me ne wonam yi obi peme na wanyame no wonya wate se de wanyame because ye beka se asona bana se be wonya ka akwanhia ade ne black power na de bi osoro kwa ne ho program no wanhu ana wi mi din firi mu enye de enye ye enti tem bia o se me bom pa ye ma obi o ben me bia se asemboni bi nto no ne mfa me din me bata ho enu tire ma me makom na sonko no obi oba me nchen bia me bom pa ye ma no se de be ya o haw bi nkoba no obi mfa ma edai e me kekere me ne mo ne me nam wona me koba nko ade a empire na me bo se bobi ma no se se bi na ebe tunu mpa me sra bosom so wonyi nkire me na me mo no kokko no ntwe ne ho nye den enfuro because nipa no ni maduro timi fa ne kwhye bosom na se ne mo me bompa ye kire bosom ne se o haw bi be ba me sra munyi masutre na me mo me nua na mane no nye den ona ne ho so ne mmom no se wa na ne ho so a na ebia ma ye recording bi ato se me ka asem se kire me nua o ti bibi kosi a na nipa hu se nye me na manye den ma amoa no na mmom no mum na anye den anye yem se dedicate o kese se wonte ase nti ke yotiase anke bebu sanse nyam bia mla wokọ ya wokohu saa ba no no a se nam lumba so na odi hu saa ba na obusa oba na se olumba ho ana wa mi se oso oba no mum na obisa na wokohu eyi picture no wompa na se no e na obisa na se na se hu ne kwadwofosu oba na se o na se mne ne tena akura me ne na anwo eniba on se wo hwe dedicate recording ya oyeye ya oni kwadwofosu ntem ebu oni ho ebu oni hwe kasa na oka ebu oni na okasa yawo so ebi a yawo no na ama wo mu no ba bia na kane no de na se kane no so manya video bia na audio bia nti enka ne papa mkura me wo ye made mpo na ye me ya na me ka asema ubuo no ani die no me de be ma ho na metima ka asem na ma na ye wo ye sana me life ti se wa ye made na ya asona ba me ho wa me be wi anam de tuawo na ye wo ya nipa wo mi na awo so shatawale ohuru watie no obeti ma fro no wadi nkomo ade be duro nyime no so kamla no atwa abo sai ni pasa no oye onfa asem nye den enhye ni mu ba ye woni pa bi wo ho so a ye wo awofo bebere wo ho a omotimi do momma kogya bosom abro momma nya we asem Uganda fo onfa nhye omotrim ndo momma kogya bosom awofo no ene awofo no bebere papa obra be ma oba wo otimi de ne ba ekogya bosom abra onya we na me ma example bi na hwe ye wo fie bi wo ho a se maame ne tiase a efie kama maame ne firi mu pe acha wan yi a na fie na bo efie bi wo papa tiase a efie ho ye kama acha wan yi a papa ne firi mu na fie ho ai dai abo obi wo ho a ogene ba na busua ne kogya bosom afi bia no aya amamere e de amabosom no na waka kire bosom ne se ono tiase e na one ne o deal owu a one na wie deal no dubo se nipa ne wu na se bosom ne ni omunni apam bi mu a obo se na nipa bonefo na mase so di abusua ne den enya obi wo so otimi so ne bansa na ode nakọ se daachi bia me ni ho a hyase ebra ha ebe ye adwuma na ha na me mutie den ehye ewo ho enti obi wo wa de na maame kokato na bra boso onim se bia obi ka asem fa me ho na ya bone na ya me ya na na no munku nipa koro ana mo nse nipa koro no nipa nankasa pese no onim e na saade ni di na chi na ye den ye adwuma enti gise bia obekọ asori bi ana odi hunu ni bi be hunu se
adeɛ sɛ ne di wachi o ti hwɛ yie obi wɔ hɔ ɔbɛfa ne sɛ wonim sɛ asɔfo bebree na ɔmo papa mo te ase no mo kɔ hyɛ bosom bi nsa ama nnɛ saa bosom ne de ɔmo yɛ adwuma so ɔmo si nyame obi hunu adeɛ ɛka obi ti asɛm taso bie ne nyinaa no ɛyɛ sunsumsɛm ɛyɛ Africa yɛ deɛ enso nnɛ ne yɛ sɛ Yesu ɛde ama obi ɛnha adwen enti dedicate deɛ no ɛfɔ baabi no deɛ yɛ me ya ne sɛ ɔnte ase ɛna yɛtuma busa ne saa questions ana no obewu nso kra no mo kɔ hɔ kɔ hu no sɛ no ntime nkasa em sɛ no mo firi sɛ wɔ nsɛm bi ka nanso mo ba dan mu wɔ no ebinom se na wagya note bi wɔ hɔ note no deɛ bɛpem saa bram no kasa yɛnim mu asɛm ma yɛnwura sunsun mu na yɛma anipa bi ante saa deɛ wɔ ase yɛ obi wɔ hɔ a sɛ obefiri mu a obetoli mu 40 days ansana adeduanan ansana nyankopɔn ato ne nsa yɛdɛ afrɛ no obi wɔ hɔ a ne kra ne kɔ before 40 days obi wɔ hɔ so a oni di nkɔmmɔ na ne kra ne yɛdɛ ɛkɔ obi a wɔ kwan a ɔfa so ɛkɔ obi wɔ hɔ a ɔbɛkɔ a wɔbrɛ paa ansana wakɔ obi wɔ so ɔbɛkɔ a din na wɔkɔ nti obi wɔ hɔ a obewu a yɛfrɛ bibi owuo kɔ ɔtere kɔ na abesi ominim obi die hɔ obi wɔ so a wɔne ne te hɔ di nkɔmmɔ so wɔde ne ti si table so a pa ɔkɔ din nti obi wɔ so ɔporɔ ɛda kɛtɛ so ansa na ɔbɛkɔ a wayɛ dɛ wakɔ obi wɔ so agya teme hye no ɛwɔ ne dɛm na de kedi de no ntime nkasa ansa na wayɛ dɛ ɔno so wakɔ obi wɔ hɔ so a ɔbɛda ɛwɔ ne kɛtɛ so no na ɔkɔ kama sɛ obi a ne deɛ ɔyɛ ɔfa so yɛ dɛ ɛkɔ na me titi TikTok ni bi a ɔsɛ TikTok di TikTok akyi a wobɛyɛ mistake obi se emra dedicate di wuyɛ no me hwɛ baako bi ɔmo se otwa hwee ɛna ɔmo de kɔ hospital obi so se emra dedicate di wuyɛ no polisifoɔ na kɔfa letter ɛwɔ ne dɛm enyam bia se obi di poison no owu tɔ dɛm ana se oni poison owu da dɛm a ɛna yɛ de polisifoɔ kɔ hɔ ekobu puru na yɛ kɔ na obi a ɔkɔda hospital a sɛ bi hospital na wonananom Nyankopɔn frɛ no ɛyɛ de na polisifoɔ kɔ ne fie asɛm no enti no mpɛ so mo sɛ dedicate owu da dɛm ana so owu da hospital ana owu da hospital ana ɔno nko na ɛwɔ dɛm hɔ ɛna owu yɛ ana no ɔno obi na ɛwɔ hɔ ɛna ɔno obi na da yɛbɛsrɛ asɛm deɛ ba yɛn nyinaa Ghana obi wu a minim sɛ yɛka na kyiri asɛm bɔne mi adwempa hene nko na owu yi a Ghana foɔ ka na kyiri asɛm bɔne minia ensɛm ha o on sɛ fa bibi content mo brofo no content na aba nti obi a pɛ sɛ ɔfa obi ho na ɔde nya content edididi na nso mo fikia sɛ TikTok no mo sɛ yɛ ntua ka wɔ hɔ na mmom ebi a YouTube na yɛdɛ yɛtua ebi a YouTube no ni bi na TikTok yi wobɛkɔ na wobɛyɛ 50k enso na pala kora anim yɛ boss otora wani bɛ pai kwa so ho ɛno nti na mo ba ya a me fa abosom sɛ yɛnyɛ busa na sin din de sɛ amwa ɔbɛm ba wɔ universal wotumi frɛ honhom bia ɛde ne tenam sɛ nipa na wu so wɔte ase sɛ bi yɛwuro sɛ tukura sɛ mpɛsɛm ne di nkɔmɔ wɔ sunsun mu a ɛtumi afrɛ na tenam bɔ nkɔmɔ amana yeye sana sunsun no tie yɛmra de lumba de yi so ɛkame yɛ sɛ obiara de asɛm foro no a ɔmɛkasa na waka na no atom sesia no yɛnka ne sɛ dwamfu no yɛ afono pɛtɛ wɔmra bɔntene mɛkasa ana sɛ de wayɛ din ne ne na ne sasa ne di ma no enima ne saa ofula mpɔnsam bɔnwom bi ɔse akokɔ sa kyerɛ akorɔma a ɛnyɛ ne fɛ tefra a wanya asɛm ana obetuma ka no bro akokɔ sa kyerɛ akorɔma no ɛne ensi ntimi nka okusuku ma fami anko bi nko na papa hwɛ wɔ asɛm sɛ nya botre sɛ na asɛm ayɛ kan yɛ ka brofo aha eburu ni group na bi sɛ man for hwɛ na comment section also bi obi bisa ɔmo pɔ brofo nti ka akokɔ sa kyerɛ akorɔma ɛna mpanyimfo so wɔ kasa bi sɛ tefra a wanya asɛm a okɔkyiri ma kyerɛ akokɔ obɛkyiri mu sɛn kokɔ mu pɛ ne dada ɔmo mo pɛ dada lumba asɛm mpɛ na asɛm dada
omo mpɛ n'asɛm so mpɛ n'asɛm dada omo mpɛ n'asɛm no agye asɛm no sɛ ɛyɛ ampa sɛ waye omo pɛ n'asɛm no so ayi din sɛ lumba nkasa yɛ so yɛ nkasa enti no oba bonten abɛyɛ dɛ ɛho hia so oba bonten ɛho hia de nipa bɛka bi ɔmo nka na mmom ni nyankopɔn ɛne ne ntam gyinafoɔ ɔno nko na betima bu naten kyɛde ne nnwuma sitie ti dado lumba anka na nuntu anka na nuntu na ntana baabi me pɛ ne life me pɛ ne life pa na yɛ me yɛ sɛ ne life na me pɛ ne ntimi mfa bi obi yɛ made a me de ne mama bɛka on nka me de ne mama bɛka sɛ de ampon de ye nim sɛ ampon ko ani nipa ɔbɔ dwom bɔ na kutia no ɔkɔgye so okay on sɛ ɛno no enwom no de ma am ɔgye so no yɛ sɛ on sɛ lumba ba yare kakra ɛma enua ampon de lumba yare yɛ bɛsere no ba wi asem panyifo ɔsrefo nim na wi yɛ yare yɛ betima to obia owuo betima to obia ɛna sɛ wuo bi wɔ hɔ na wuo ni mu a nyankopɔn hwɛ sɛ nipa dɛsɛ ne nyɛ okra mfiri wo nsɛm da ensi ne mu panyimfo ka sɛ bɔne bekum bɔnefo bi kura ɔba abrum sɛ bɔne ebekum bɔnefo ɛsan wuo wɔ hɔ ɛnsɔhwɛ wuo wɔ hɔ ne mu bɔne wuo no ɛma wo fa ya wo mu ansa na wawu so enti sɛ me fi sɛ ma yɛ obi bɔne na me amehwɛ bɔne a me de ayi nipa koro no ɛyɛ nipa ne ya na sɛ me ne de yɛ me ne ɛnyɛ me da na kata me falie bi aso akɔpa de kyɛw na ɔde akyɛ me sɛ me hu ne sɛ ɛno na ɛha no de a ade na wo sɛ wo mpa de kyɛw ba on sɛ asɛm si a etim ma ɔde abufuo ka de ni kwan sɛ ɔyɛ dɛ woka enti da lumba betimi de ya obi akɔka sɛ bi kura ɔna de wo kɔ aburokyire na mmom bia na ɔdɔ a wɔ ntem ɔne ne ntem nti ɛna bi kura nye na ɔde kɔ ɛmpa asɛm na akɔpie mu saa enti nye nsɛm nyina no na betimi na me yɛ me ya sɛ emra na da dike de tiase no wodo to grant interview bebree a manfo yi pi woni delay kura yi bi ade na saa tam no ama abonten na yɛntimi ne da de lumba ankasa sɛ sei na obi ka fa ho na te sɛ na motima kipu video na ma nipa na ko wi afi na mo de video ni pie aponkyere ne nwu ya ye hu ne tente na be sɛ Ghana sɛ mo yɛ saa so ante saa yɛ wasɛm bi wɔ hɔ kora nke bɛka sɛ oh saa video we nyina yɛ kɔhwɛ yɛ a wo bi wɔ phone so wonim sɛ sɛ yɛ mo nsɛm mo kan baabi a wɔka sɛ delay so wanko delay page na sɛ obi na akɔfa bi abɛde na wanya asɛm bi aka na sɛ mo twa to mo kipu yɛ ma post ɛna mo de ato ɛni wo wu yɛ na mo be post so ta sɛ ɛba saa de asɛ station wo yɛ saa so anya de ade na obi aka asɛm ato obi so na ɛma abɔnten na o meyi na no na mo keep mu ba ko awu awi afi na mo de sa de na ba bonten se no de won de na adwuma no wo yi na bi odwuma na wo yɛ sɛ nipa no pɛsɛ ebien na ka dedicate di no o pɛsɛ sa ansɛm na nkɔ abɔnten na grant interview no ɛbaaye na mamamfo na ankɔhɛ ɛbaaye sɛ ɛbaaye sɛ obi a interview ti sɛ delay de yɛ ayɛ kan ɔyɛ wu interview ɛbɛba ɔbɛsan so kora yi ne TV so am wo ɛbaaye na msa mamamfo na amfa ne serious sɛ na aha sɛ na wonni ho no ɛno na asa ɛbɛma agye asɛm na ɔbɛka yɛ na tom sɛ yɛnti na ɔbɛka ase mo gye atomu no sɛ bosom ya daworo ma ontwa to waka no korɛ sɛ dadi lumba nim wuo ne ho hwee na mmom ɔbaa bi a ɔne natena a ɔne na wo ɛna nam ne so a saa wuo na yɛde aba enti abusua ne tie mi a ɔmo nkyɛke mmaa dodo a ɔmo nua bɛɛma no ne ɔmo wo yɛ na yɛmfom din nyɛ dɛ mbra na yɛnhwɛ dipa ɛnam ne so a yenu abe na film ade a wo ye nipa be se nan a se num e wa ha na ye hunu ye ebi obi nso begye agi akyinye se obi begye akyinye a da mo ba be se atwa akokɔ de apeproof anase peso a ye ntwa ne ne so a ye betumi so atwa na nipa no so pese ono so aye a bi ono so koye na onso nkɔ baabi enkotwa akokɔ na nkɔ abusa nkɔhwɛ se dead lumba na ekunu onfa proof na mmede aba bonten so mmra ma onfa mehye ono nko aho emeka se mekɔ ese na mbete ye da bi enye opi ne nyina so hu bi o social media ko se asem ne nyina kɔ social media media ma anya ne kokoam panyimfo se unso kane amfa nhye empase ema ne enhyerɛn yesa o de si kane adua so na ahyerɛn ma obi ehu okay black yes sorry so mama ma be 30 seconds we ye foto mabunu num bi ne titiri ne manum bi ne memanum bi agi bi mo mpra ene bi mo yerenom ama dodo na de bi kɔ wuom ebi timi kɔ wo obi sekan ne ade nyina wadaroma 30 seconds wahwefo ohwe o guess ne nyina wo so minia me daase ne akwanya de ama me 30 seconds de nka menwie ka ma be 20 minutes ya so afutu we ne muwa kakakre bi yo titiri ye me fan fo omo dome a omo ne yesua sunsumsem ene abakwasem ene amamresem se wo ye oba
so ye bema emema dos wo wiase se woni bema bi anante na se ni nua na nadamfo bi kura no muni ni ye kuro na se montem te a mesrew se wodi sika dan makura daada wa menkoye obenya bema fofora ebia wo hu enkoba asem bia wo ba bia hwe akoba te se wo ye bema na me ne wonam na ahokyere kakra ba wo so na obampo aba wo nchen se papa ne de me ni di ya se mimi wo fi se me wo bibia me de beboa wo ba na eye wo na me no wa yonkofa enye wo ba no me mfa sika ne nhya wo nsem na wo fa ma wo ba nye wo na de be ma nye me no se me de be ma me ba no na akoso na me ba no kwa be se papa kura no se be wo ye tibo nkoso o mmobra ne yonko mpo na ede emma me sika ekoso wo asetenem be ma bi wo ho a wona ne tena so wo pe wo yira ada problem kakra be si fie no yi sika no da ma wo yire je no wo sende wo yire sika na o wia oba na koma aba no ho se be ma bi wo ho a ontimi nhye ne ho so obema ne broken heart obetima bodam ana obetima kokana no adurewu ana obetima kohye ne ho akonfo ba se wo mo bi fa wo nsa so wu wo mo bi fa wo nsa so nya problem wo ye den wo so be fa obi nsa so nya problem enso mo hwe because akoso ani bre otan obi betimi ne yere abo mo bra a omu di de no sebe adamfo ba akupa bi ebeba betra won nche just 3 months and 1 month abe destroy ono wo yere busuya akeka mutira bom because they all peno onim se bia se oba na eboa wo se wo so na wo boa oba no na wa beke kansem because onni binti no wo so wabra bonsai ba wo ye be ma hye wo so na bo ho modene se obekon akodi nkonim entra se mfa wonsan hye odem fa mo atamfo nyaw pia me tiwei me ni abambuo wo be life da he oba wo gya me nne acha ye 20 seconds ene be ye me ya be firu komanim broken heart nchew dabi broken heart ncheme me komanim panyifo so obi abu nkotodwe agye aduane a ye mfa ntwa aponche awada e bia na wo tete me no obi kura gina babi dome o pewa je wako enti me betana se be ye honhon abewu ana me nse ma blabo me nim de nyankopon de be ye wasase we so enti wo ye be ma na wo ye oba me nka se be ma bi ni wajai enti no di ahoma ekwohye wo kon na wo koye ade bia emfata kan osisi so acha ye na wotwe eya wo ne be firi mu koko wanim na ye wade na mo men ka se be ma bi ye me bone enti be ma na makohya me koye ne bone bia na se be ma no kwa no nchira nti mesira me fanfo we ye kasa kira banyansafo enya jimifo obi a wajimi onte ase da oh na se again ne gyan na se so pamia na aye dai ade se onye ne ho ade na onye ne ho ade na se me de mase ne pe na so pa empra twen so ho onim sa akanfo timi ka se we de sa atwede ba na atwede dua so ho okay se de ya wa atwede ba no sa de wa atwede dua ho Black ye dase ye besan ba na nkomo wo ho nyina no ye di na ye bo modern say ye bedosu kwa hwape wo mo ansem ye bi bo wo mo ho so de no wo modern nkomo de besi bia no ye de ho ama na ye bebo na ye de asem ne mu nokre ne ye be hunu bi wa ha nti aya na wakra amo ama me say ye be konti no bibia ne abusia nya support TV so ne Black Power ne di nkomo nsem a ejentre hansem no wasa abrofo nwom na so na ya kama yeti ase patapa nwom nti se wadama wo ba comment section ho a na wonsem ahodo anso pese wo ka no futu a Black Power de amam wo no me so mafa bi obi o wa ha obi o hwe ye nyina afa bi na nso aba be ka de wuni mafa ho nsem ekoso yi ye pemu huna dosukọ obi ba page ni bi so be ka ye me hunu se oyibusuani ni ade nsem bebre nsem bo wa esi a se de obi besi a kire mu no ma hunu se asomasi a na obenten oba akonya kura na ahini a ye ka ho asem ti wo ba page ne so na ba ye comment section ho na free sense obetimi aboa ye kwan bi so a ye be hunu mu ansem wasi a na nso wadom aboa me di aso na ba Kofi Mensa Abrampa enenso ye de aseda be ma adwumafu wo fi ha nyina Yewura Black Power ne ma wo no wo mutifie ha okwe ne se ye ba wo mo gye yo feso e ma yenso ye neje ye beda Black Power ase so nso ama ne ho kwan se brebia nananom no obo ade mfade mu nkasa nkyere ye enkyere ye nsem no emu epomasibere aha ne edim basie na obo ade ye adom a ne wa mo da leta o gire figire chi wa mo wa anchia wonum de ntia ma mo ndi anchia da bi ne se de bia wo chia enti ne ma wo chia o da leta o gire figire dan kure ba ma anchia wo chia de bia wo chia sa enti ne menchia me chia me director
One gina mafidie na chi ada wo chinchim no mame. I was said that we had never come. No mu hunu se woni. Because we want to fire the beyond for any mumba. Now one said in the area. Odi who was getting now call horror. Who out here a car or what could tell you? Who goes to obey every. Now your modia, so you free more. I was yeah, Boma knew where my Jumanagu into Yamaka. To the Ajmer Randy on Tinaho. Nemo Mecham director, or Jennifer DNA no Crowato near Mahodu Amaye. I'm a BBI. But on say, I did I come a pair with Mura, say 24/7 with your antente. Two sentences made in power. Sisia lady, yeah, but yeah. On person or better now, quiet say, Monquoye. Or person no idea, chili baby. Ebe hunu se ade na eba ye ne same ye wie yakosi ono no hu on pese ma na betete no nti ono na kwahye akire nso ye nyina so na ne ho ofe ana hu ono nipa ne ho ofe nso ye ka guess ya na asame ya giama nso so ono so mra kamera m ka deko no me so me di be kamera na be sini so enti ene on kire ye twa yeso ye nkire ne kasa ana dakoro ye ba ye mfa wo mo eba na na beba biem ye de ono eba bigina ayi betena habit akonya be ya ne meyensa enye sa so o me ntwa group picture no one post ne fa ready mark na mama so ya adwuma ready abusia ene na no de na ya kire kwan adwuma ye ba bia ye director ba bi ye producer ba bi ye editor se ba ye adwuma wura nso ba bi enti na ma Black Power e ka ne sa no na adwuma ye fo ye so ya ba bi enti na me se ye ne ye wa ha ye buru be ni panum ene ya ba be din komo yi yemi enunku an ye ni mo abaso eti nyame ya adom a ye de ono so ba bi da muso mahu no etina nko ansa mfa kira ka se guess no kra ne de o mu ne yaje ene yaje o se ko bia so be besiri so o etina nko kira nko da de lumba ne ka edi na wo number da so bi ono number ne da so so number na so so number na so so obi timi frɛ kra so hwɛ Black Power no agye ahye no se ye mea na guess yi waje o se ba unim so obi ne twempra unim se Black Power no ne twempra hwɛ na the one sending picture man picture on famo I was ya de musa ya kasi ye wura mpebre ba hwe adwuma wura na o de Black Power benya yishi eti on frame bio on probi ti ya de musa o ba de ya adom a ye sese obeto bosupa agu ye so na da ne da se de edi enkoma wa fedie so no ye di maka kirewo se hwe yi o no be kan asem aka hwe ne size me di dia so na ba Kofi Mensa Abrampa da se ne ye be sanso ehia akra kura preko enyum sebe odwampopo bi esi kro ni mu awase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enya nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntuma ye fe ni din de seyin ni din de Obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame